ampa onyame agwama ene enwure so yeda wase yedi aside eni kabia yedi mo odin kronkron so odomfo brohufo nyame ene enwure umma ikase enhira enke odin wo bi adom pront ent say amayen say yenhia say ifumba kumma na odom nsem be maye awurade uno wa asem umma ye say aso na ye krado kasa na ye rebetie wo Jesus Christ dim en yesrew amen ene enwure onyame medenya ase bebre enenumre makuma ahyema ama na ebuso onyame aya adekese na ogusoro aya adekese onyame de menkwa acheme na medaso wo atiasefo mu a na mekase ewrade meda wase na mekase osabare ma meyiwa ye enuanom mekase medenya ase na meka efia de twemu on the 10th na ka me do wo ne nkwankwanta no na se nyame twetwa ageme na wo yi ne fi wo amunam na medaso awo muntemu a na me asede ni kabia no mu nyame tiasefo enuanom yenyankopon eben ye na nyame timi ye no eburu adwene entiase so me nuanom medi adanse ansere me nyame asema bai ana enwure enuanom Friday mi wo abonte a me ye enuane me caterer na me ye enuane amankrofo a mo ye orders na omo pet omo dwumoduan Saturday anopa enuanom me ye ade bring me say clean up as you go na ma yes me nsuo ni bleach na me ye na ho dwumenti no na me say me sanitize enema me ye ntino na me de nsuo any bleach ni sem na nsuo a me de ho me ye nima na ma huru mu na enuanom me ni bi a be free ebe tonsuo num be a me first ebro me ni be free it me da sem na nsuo ni bleach num nuanom na aboetimi calm won nsuo num o calm me na me nim say me allergic to the bee enua me gina ma me dia me mind me own business na me guso me ye me nuane me hwese bi se bompaye ehonum se brade na me ni papa num bi dum ya asoro wo Ghana osofo awua num na me no mo asoro wo Ghana akwese awua na me no mo ya asoro wo Ghana nti no mo ye for all night Friday no night it was like 11 p.m. wo Ghana time and ye ham 7 p.m. and no mo se ye bompaye ye ni nyame ntintam nti ewura ho man me bi cast bompaye me se ewrade ebro biara ewo me mu abona pu egu mu no me nya ko mo so se yifiri me mu enyam me ka dia che Kristo ni enyam se bi boss ampai within 15 seconds na me nim ahate honhon na ma na se hate me hene na me timu hate honhon na me nim be bia afoasoa enu chire se nyame me sire nyame se oyi san buru ni film no o ma ne daddy e ma me to car emergency room me do emergency room hono doctors no mo de omo ye worry about say me windpipe bebi a me hu mi fa no e ho me nya ho ye se be si kwan enuanom bebi a hohu ni nya no na me ta kire me nya ho ye na me nim anom so se ebe ho no na ho nya ye de enya ho ye and to minister unto me nurses me say gina me so omo bo me pam wie doctor me say what did they different ye who said be a canipa no did a sonko so baby a hono baby you should say be hono e hob mu aye de ahon enti me ka with the shake Christ in your nyam so we twitwa ageme no amman na eto me anya owuo na mum da so e ka ho anenwure enti enuanom mu am ne nyame ase anenwure e san so nyame ani me edini yie enuanom nyame ni me edini yie ode me nko acha me ye de aseda emu onyame anenwure e san so no kuto no twitwa ageme onyame kuto no twitwa ageme san kesi musu kesi we se nyame ayi ne fimu a enuanom monne enya adwen o monne kamfo era nika siya mesi monne kamfo era nikasiya aonamuma muneso ye radidi no aya enenreyo muneme kafo era nikasi iya amen onyamini medimiye Oma yemomo yemani no so oh moneme
kafo era de nikasi yeah and nyame asem a me de ebre ye n'enwumre ewo Judges chapter 6 Judges chapter 6 me be ka afa ye nuabarma Gideon the casting of the mammy ne ewie and me see me the heavy na ne ma bebre ekoso nwadweno see then kra me fam enuan ma ne de rade na wode mam se me enuan ma ne de e wo lan so e hon man na nyankopon say Yara Shalom, God is peace, the Lord is peace. Asumdwe hinyame eni ye nerade asumdwe eni ye nerade asumdwe a mnum bi yenye efiri osoro ena ode ye den ode bro yen asumdwe a ewiase eni oso rekorori nja ye nyanka no be ye den obeme asumdwe ye na asumdwe hene no ahimu hene ode ye asumdwe hene no ene enuna sem ena meda mpese mni ye nche na enwumre na ye kebeka wo Gideon chapter 6 no maame me paacho bebre me kan wo poto kasa nim na so me wi a wa kan wo twi kasa nim mama me Judges chapter 6 verses 20 to 23 or say the angel of God said to him, place the meat and the unleavened bread on this rock and pour the broth over it. Gideon did as he was told, and the angel of the Lord touched the meat and the bread with the tip of the staff in his hand, and fire flamed up from the rock and consumed all he had brought, and the angel of the Lord disappeared. When Gideon realized that it was the angel of the Lord, he cried out, "O sovereign Lord, I am doomed. I have seen the angel of the Lord face to face." "It is all right," the Lord replied. "Do not be afraid. You will not die." And Gideon built an altar to the Lord there and named it Yahweh Shalom, which means the Lord is peace. Which means the Lord is peace. Asumdwe a Gideon ne ehu achichire no. Asumdwe a na oman ni nyina ni. Enna onyame ede bre Gideon. Se wo obeye me man asumdwe. Ewo mu sem kofa mu firi Misrim ebaye. Na me mransem de ma mu Israel fo mu anye de mwendi so. Muti mesem so etua mu ye na mu pe biara amaya me pam mu firi so na me di omo man ma mo no mu besua omo abosom sam e na mu be ye na oman ne ye oman ya no mu ye na enso mu nyame ani na me tu bu firi oman ne mu na me di mu Israel fo betena so no ma ba mu imleti no oman ne ye no na mu so mu ye bi sa obofu asem okachire Gideon na Gideon yo bia na ehu achichire no Gideon to say no mienu etodo bia ehu ti bi chichire ye ya se ye da ye nkwa ye ntimi da ye ho se ye kwe nkwa ye ntimi kwe enim je se nyame abekasa sa nne no ya brabom obu on ma asumdi edwane afide ho asumdi ni na brabom mu na no ye bia no o atete o de ebobo da bende rade adan ma so mo be sim na me hu wani onyam ni ye tete ni ebobo but na me bofo no ben Gideon na o mani na wo atete mu na o mani na de ebobo no o ka se asumdwe e na me de ebrawo no de am o mani nyinara enuanu ye nyankopɔ ye asumdwe hini nyame oba ya brabo mu na aye kitekite na asai atete afensam no onu nyame ema asumdwe de eba honom ye di da so ne ahode ne sɛ nyame ti asefo no onu nyame nya basebase nyame o ye asumdwe nyame enuanu ye nyankopɔ no oba ya sra be mu a ode asumdwe na bra yen ode asotɔ na bra yen si ye hwejiwifo asemu a sa Jehovah Shalom na ye kana sema ne no ye brofo sem no ye kana asumdwe ketratra. But so she Jew for mu na so hwe definition of asumdwe na e kyerɛ sɛ de ahoto
ahoto apomuden bibiara ka ho na ma asomdwe ba no ene gye ahotoso ni na ka ho na wotumi ka se wo de asomdwe efiri onu nyame nchemba no emu ni hwehwebia minua no nyankopɔ de nasomdwe ama menu mienu wɔ abrabɔ mu ye wɔ nyame a ɔyɛ ni da so nyame na saa asomdwe wɔ menu mienu Gideon na owa ahotete mu ni man na ay asobrache obotu nyame so atua omaye no mo pe omakoso mbaa e ma nyame adan de chi akyerɛ mu edi nyame ma media fo kwan se ombedi wo mo so na omo brenyi beka se omo hit rock bottom no e no mo kai se so mo sugu nyankopɔn so omo hit rock bottom a omo twa mo ni agifo bie ni bebie no na mo kai se ei onyame bia ye papa no kan masem kyerɛ yen ye nenam kan masem kyerɛ yen se on the agi omo free Israel abosomfo ase no de omai be ma yen sensungu se nyame so no no kuto meta atwa agye yen Israel for any ba won ho so say so ma kwachi kura bo mu nyan kwachi ne sa no mu dwane bo sa nyame tiasefo anim a obesa ide agye wo mu no woni ba ho so esu gusa tiasefo nyame so omo no nyame ne ekoyuso obi a oye common at the 7 no mie no onyame yusu obi a ne da so bi anim so say kan trosam na say come from chapter 6 now so Jesus say me Klein eye the weakest Manasa mu na me Klein ye na me weakest mu busuam wan hwe no so oyede oyodom bere mo but nyame hu no sonko ono Gideon de hu no so oyede oye commoner onye obiara but nyame hu na koma na Gideon akoma ebe nyame no nupo onim na ositie o nyame anim but nyame de no onim Gideon eniti na Israel fo nyina no wanko bia nche se Gideon no kofa no edi ye no opeso onu nyame ye enuanom na mbu hu abonfia onyame betumi afa wo de ayenadwuma wo awieyem na mu mempese ye nya wo lai so ye nya sa ahotoso wo nyame mu na Gideon bu hu abonfia but onyame hu so oye kese wo ni mu enuanom se yakoma apretwe nyame asem yakoma apretwe nyame asem ni ya twese be ni nyame ebe bumpunumpo a onyame beye enuanom na Gideon esuro osuro o one press mu be bia na ni se anka otrachi grain na ho na o hye na otrachi grain esa ko the grain ko pepo so na from pu entede wo ho no anka from the nakọ but okọ amnemu e na oyi entede free ade no sense so media that for hu na o ma gi na dua na kakra no o provide ma the usuafo o ma gi fi ni sem nti so ko sie amnemu instead say God on Bible apostle na come from one time no na go nya grain no o ko che de amunemu enuanom ehu nachi no na nyame nim Gideon enti obehiro so wo odombere ma wo ko gi me Israel esi hon biom na fa asumdwe every man o man atuatuam so but me nya give up on them a sense e binu esu so say Awurade unkutu metumi agye yen ewiyem da me enuane wo mu esi ye odombere ma ye akoma fuma Awurade ye asra fuma Awurade ye me ho kwan ne nyame efa yen so ene ye nim akese wo ewiyem na mu me emu ye ho ba mfia a sense e bibia nidaso ni no e ho na Awurade de nidaso e de eba Nyankopɔn pese me hu se yen no ye ne dia obetumi ayusu ye wiyem mu ye ne tools a obetumi ayusu ye avail ourselves to onu nyame no onu nyame be de obeyusu ye wiyem mu onyame epese ohia tools obeso yusu ye wiyem mu na no mienu ye crowd so onyame be fa ye so ede ya ne makese me emu ehu abonfi o me ka se obi man so onyame no kwarfo no so all hyewu mra oya no sinto so obetumi ko se wakoma di nachi a obefa ede wa ye no onu Awurade pe na enuanyam na abo no nyame nkyɛn enuanom Nyankopɔn eka ye ho enuanyam na me eka se ye a tools so nyame nsem a obetumi ayusu ye se Nyankopɔn ntimi yusu obi di se Jacob Bible no kind Genesis na 27:20 Jacob no a deceiver but Nyankopɔn efa Jacob mu ebe see the tribe of Israel no a commoner me say deceivers in yamit me yusu na yenhwe Joseph no oyobi no oye slave one Egypt Nyankopɔn nam no so e ma ne gi omani na agi na busuafo nyinara wanto omun ho bomfia yenhwe Moses say yesi won wa de wakum obi ne wodwane free ne man so media ne nyame fa no so e ne kasa say ko ne ko for ma Israel free Egypt enuanom no wo go so be commoner no yenhwe no Gideon no
no sha amnemu ene nyame ka say de asomdwe emra won chen enuanom yehwe Jefta nyame yusu no enuanom yehwe Hannah homemaker Hannah no a homemaker no your bia ne kurafo e de etete no oso Nyankopon so ema ne be ye maame Samuel maame o enuanom yehwe se omu commoners o no munya asofo binum no munya difo binum omu commoners ene nyame yusu omu se yehwe David no aka chire no your free ne ye ka ye fa nkan bi so on ne nyame fa no so ema no be yo hene brempon ema Israel on ne hene na obedi ye no hene bia ti se David biom osuro nyame e wona hene dia obedi ye num yehwe Israel onu na owo nkwasomu no ma Israel di Judah for baye no be see dey Ombesi dan ema unyame enuanom no me komo na yenhwe Esther your baby no a slave ewo Persian asase so but nyame nam Esther so amanka massacre anka be ba Israel for mu no onu nti no yankum Israel ni biara enuanom me commoners yenhwe Mary Jesus maame or your humble woman or your humble young lady ne nyankopon fa ne so ema Christ ba asase so a minu mienu miemu ye ho obonfia se wieye mresie bi akomu ye bi yadwemu ye bi bibia de mo onu nyame a onu nyame betimi afa yenso aye nema kese wo wieye mremu minua mempese wo ye de ubebu abonfia se nyame yusu Gideon ema ne agye ne mansi horum se Gideon ema asomdwe ba Israel saa so se na menu mienu ye kan se wieye mremu onyame tumi afa yenso aye nyuma kese wieye mremu onyame edi ye kase na nwumre se meye mu ye ho abonfia mo bibiara mu odi dwuma bi ahye yensa ewo wieye mremu yenye nam yenye hye yenye kukuduro emfa nyame niema ye kondo nyame nsam ye ko enti nyame na ase bebi enidaso ni no onyame ma enidaso ba honum bebi a ebamabu no yetimi ehye honum de enuanom onyame efrom ni mienu ewieye mremu se yenna honum ewo tinnimu yenna ho kunkunyemu yenna se wo tinnimu kunkunyemu ma ono rade no betimi afa minu mienu so aye ni ma bibre o asase etisi so ewom se ewiase enada ne butu ni me na bisi basa but se minu be yetu ehusi honum se na Gideon no only da so kra se nyame betimi afa so agye ne man no ne nyame fa so yigye ne man no sa na enamremu ewieye mremu ama ewiase na bisi basa nyame betimi afa minu mienu so agye ewiase esi honum ama onu nyame enuanom onyankopon epese me de ensem we ma yigina wala yesu na nwumre onu nyame asomdwe nyame no oba ye hire mu a od asomdwe na den od brayen od na asomdwe brayen any betimi operate in that peace. Some peace in operate in it. Na yebe hu nyame nipa hu nyame ni onyam essence ya vessels a onu nyame ka say dey use for no one glory enuanom se minu mienu yetu ye hu si honum ayi nyame adwuma onyam ba fa minu mienu so aye no onu pese oye ewiye mrem nyame epese ye te sa nsem wenu na nwumre nyame pese hu oye asomdwe nyame onu a onu ba ye sra be mu a odi asomdwe nkuto na eba no odi be braye am yeso ye asomdwe obi bi e obiara se okobe bi no ebisa minu mienu nti no asomdwe be honum bebi asomdwe ni hokora na minu mienu nti no asomdwe be honum enuanom nyankopon ene ye ekase na nwumre se yenye nam yenye hye yenye ho wo hyew yemu yenye ho yemu diemu esanse nyame pese o yusu ye ewiye mremu ye do wan na krado so nyame pese fa no so ma no ye na djuma ewiye mremu ahun se seven wa je se nyame fa so fa engine mind on fa engine ebusua ye kontonche ye free mu ye nye versesa nyame nam ye so ama ye yusu nyame yusu ye ne de ache omo nim nyame ahun nyame enuanom ye busua mu free ebie ye ne ebe first generation Christians ye fa ye hu si honum ne edudu anye hu Christ no ye omo nam ye so eme hu se Christ no oni agenkwa mpa ye omo ye bibi ehu se nam ye so dodo ehu se ye nyankopon obaye hwe etori bia me se asema eto me last Friday mu se onyame beme onyame dome onyame kan ho esanse ne bia ni da so doctor se ka se me se ye because me windpipe no mo se ka o se ade de se honu sia na eno anu wo but omo se ka minimu no ne bia nyansi bi minimu enhira nka nyame din nyankopon me se otaa meba ne nyame yi ne mafiri mu me se ohaw ne beba obayi to be ye
free mu and you say nyame de ntino or how no my so ebeba ne nyankopɔ ne kunim de botire no ebema ne ma enua ma na nwure on nyame epese me hye nyina nkura ngo life so se yen na ho yemu di mu nyamu ne ya gi na di no ono kwarfo ya de ho ato no so no ori nya o yen ori mpa o yen oni ye ho ko se awiase awie ye enuanom nyame o ya asomdwe hin no obeyen ye nyankopɔn no ka ye ho ade nyina sotumfo agya no oni ye ne nam ori nya o ye ori mpa o ye na somdwe ya so oni ne wiase de ma na mo no de man no edode ama ye no enuanom yenso nyame asomdwe nyanum me nya nto honom me biara hayen me biara emfa yenso emas ye simu mu mom yenso sa asomdwe na ono ode ama ye no yenso sa asomdwe no mu ye enu kuto ni be hu se ye nyankopon ene ne honom enuanom enanwumre osursu nyame no odode ama me a me di ema ye nyina enanwumre se ye hu so ono yin ye den ya somdwe hin nyame ena enwumre ono nyame ka se nhira masem so engu asase pa na masem no enfifi 100-fold ewo ya brabom ne so asomdwe hin no ono ne honom ono ka se nhira ne nsem so ma ewo Jesus Christ ni din nim amen. Asoli. And you